Midi de Adua Kwasi free Côte d'Ivoire na Côte d'Ivoire na me chief accountant na mom ade kese simoni so ne se mebo bono kasa ho ban am se nkasa ne nkam percent ka ya brofo ne betwere ma na Bonoma Institute Bechama I men fabro for no to na men camp no we brofo kasema wa pushi pa nti se ho betema se dia nde nkasa no beto ne ma aka no yo ya papa bishop otiagam se chama ema program we nana droboma hene wonso no ye abedia chire bono man temu ha nana no batena program ya nana atufufu hene Miam papa honorable Ajumamanu onodia mentese waka asante twida dabia bono kwa noka Miam professor Kantanka ufrasotiano nti oye Domani Rakope ena ye papa former MP ewo wanfie Domani East osanye chairman Emma Bonoma Institute anuano am say bebo ntini say Mimedi Bonoma anim no Bonoma Institute for befriend certain problem ko bete se bebe pass mana se bem pass befriend se jumadi ebisi wo ho nti oduruwa memra na answer na kra Sata man din lawyer. Be friend say ba bie WhatsApp group bi. Nti be pese ba din kan ho. Enan say no ba Bonoma ha. Ye nananom atrabobiafo meka Bono House of Chief. Na benyase bia menin dibanim sebe lawyer. Nti eba bono sendia ni bebe na bono so edama so pa se yakase ayira men kase oya ayira o kasa na ayira enan se ya farese ya kai kasa na sani ye papa bishop kai no yentime kase ye fere se ye be kan ye kasa nti sa madie ya enkoso mania je papa mania je se yenya mrantie ene maya baka be nwa boma be pese bono kasa no enkoso na se ye ti ya sa e be ma na ya kono ama ba bia e be hia bia ya tima kan bono kasa no ama na ye fe miana ngo nnuaba na owie school
national service wo akuapem oye no nya royal bank bi se oye ma wo nananu ne oba akuapem pa okuapem saa ba bono ne de ofere so beka nti odi atoba bi sese wadan akuapem ni mesrem se yakasa no yebema yani agye ho na ba bia ye bia yakaya kasa no mre bi krante se be nkrofo bi mu ba hyase se be twere New Testament be twere ne bono yo se ya twere ne bono wie dia e wo se ye hyase ni ye kenkan wo ye bono mani ha am se bono ye wo nyama bebe na enam se ye duruba bia ne ya kaye ho ahyenti e maye nkoso abonofo ya ko school me se onam Ghana na urawura office ya utimu se abonofo hye office akese nso bakwa na ba aka be ho amoa bo ka sana be se be kan no ana se be ferenti bentimi nka nti se wo wa nkotena ho anka bona onyine mu adi nkyerɛ da na sɛ yɛ sanso a ɛma bono ɛnkoso nti mesrɛ mo me papa mo ya kasa no homye nso nyie ne ba bia yɛ ko bia yɛ nka bono so regional house of chief nipa odibanim a oye osadefo osiade yo adimambadu minhu se wa ko program bia kasa fufuro bia ka bono nso ye nananom bi wo ba be ko program a ono be kire se be ti asante twi pa nso be ya bonofo ahemfo nti nne se ye musayi mande ya homa ye hyase na ye hyase afifie ha bia bonkoa ya papa na odisa Bonman Institute bae obekaso osere nananom se na ye yababono so ampa nti bono o hyase nne Yeshia no kakasa afoforo bia ka profoma ye bebo no mabeye regional minister mehe se jumadie fefa ne ye ka ho tumai ebegina na tupo na mabono so afane tumapa evra na mpo oyende kese paase many gumadi we needed now said regional minister nti so men se gumadi no obekoso na kakra bia so mo se kunoni se regional minister ndeba boa amadumadi na akoso no menso meboa no nuru se memfiri office no na Bonman Institute no ayeka bebe anse dumadi bebre se aba be yeduru ba bia na ajewu we die ye bebe se enjingu yesu ye be ma ye kasa na ye dura na bi mu nso baba ha ne ba besua na ye kra bebe
sanya ye obi mu ye papa kasa ale bi firi doma kra ba ha sunyane ha okodoma na oka asante nso ha ye nka asante wo ha nti mesre mo ma ye bono kasa no hunhia na ba bia ye beduru bia no ye unique ye nanso na broman emfa ne ntoma pa emfra na hwe ba ma ho dan bi a ho pese ho ne office ye so mwa bia ye wa dan no ye besiesie ama ho aye office no ye so ye de ba ya besana aboa se ya bono no yanso abonofo so hwe wasi ne sa niema na ye trasa ntepwi nso ye nya santefo okọ akuapoma betwere akuapompi okọ mfante a betwere mfantepwi ye ya abonofo okọ nkran a betwere ga ewe betwere ewe adan ne benfa asantepwi no bi nko ga ana ewe na asantepwi no ya abonofo a ye kasa ye bebe bema ye twere asantepwi sebe force ye ama ya aka mese nso banwo ye se mesefo be wo ye be enti ya bebe babia wo se ya ko bia ye wura bia se ye nso ya betwere bono twi no ye nso ya de mpafo be ka bom na yakọ ne ya pese bebe hyase ama ye nso ya twere bonotwi enam se ye ni kasa bia apart from say ye be ka bono enti madam ase mepese dumadie be koso na engine se mefri so no na be dia gudi a ba se mete wo se regional minister dia me masa dumadie engine guda madam ase midi de adua kwasi me free Côte d'Ivoire mbae na Côte d'Ivoire na me chief accountant na mom ade kese simani so ne se mebo bono kasa ho ban enti me ye bono mpanyifo a omo atikuo omo bo amamre ho ban nyina omo panyine na fe so Côte d'Ivoire local language mother languages nyina mena meye omukuo panyina medano nti kasa ho asem ya adebia me fancy from kra yo okay there me kan say ni ebe yo ne heseke ye Côte d'Ivoire fo ne be yo be maye fiti say anya hwe kra ke sunwane bronvo beka bronke kakra nanso Côte d'Ivoire de abusuafo ye yadofa jamanfo se wuchemu mienza emu mienu benga bronke bio kra ndi oyo adibia o hiapa oyo awerehosem ndi mbre ya afriso ya tikuo a ye frɛ ne fie ne fie a ye di ya twetwere ngrata afeso ye yo ye kyerɛ bronke WhatsApp so afeso ya ko kronom so aye pese biebie school ho nti abusuanfo abendi kasaki se bedwira babia be kyerɛ be ho se be yo bronvo na so be ka be kyerɛ be se ho meka bron na bendi benka nti obasa wakoyo nyam amabe nti oyo ahia sempa ama abusuan bron abusuan no akoye se mu atimienu fi se ye nyina ye nka kasa biako mo nka kasa biako so a aya mwadwene atabia emfra ndi Broman Institute adia odi abake oyo nyame oyo frɛ oyo nyame ne odi ahebema
nti mma begura he bra be bre bia benga be hu se nyame ne soma be benfa bani bendo ne so na obema ba hodene na nipa bia so broma ne mbayinfo nyina mo frao be nyina ben guy be hu se Bromman Institute yo ekuo bia ye nyina osese ye sumne ye bo ho ban ye bo na kohoma bosomi bia nti oba kohoma fia ose odwene Bromman Institute so na namba kan ba to se diofru duapa ne be piane afi so ye hian kamom ntinka ye beben Bromman Institute na afi bia Côte d'Ivoire fo ya ye da kasa ano ene Ghana so Bromman Institute na se Ghana ni be hia na ya be hia se Côte d'Ivoire so ni be hia na ya ko hia na kasa ne ho mra no na ya kurakura na ye nyina ya no akọ biako se de be twere ne Côte d'Ivoire ya twere ne Ghana se ne be twere ne Ghana ya twere ne Côte d'Ivoire ma nyina fam ya kan ya bom ya yo nipa biako ye mo ayoduro se na namba kan ba to ho se praia ho yi biako a na obu amom se o kan bom dia emu bio